Ebusia ema wo akwaba ema wachen eba Yorke FM afei so HYTV so. Omani hu sema yensa aka anopai ena yede ba besom wo se nunsia ene nonson so kase bo. Afei yenhwe nsem bia bedi kase boy mu akotene. Ghana ban enam won trade minister eso edisikapudo bi akọ ama adwadifo bi a wo makola. Yede ani so ebe kire Ghana Health Service na opanyin pa oda no eye Dr. Patrick Kuma Abuaje odena probo akọ eye Bono East region. Ebusia emu nsem nyina yede ba besom wo ewo kaseboy mu. Ebusia nsem bi eka ye ni mu na editie na edika no ena yede ba besom wo ewo kaseboy mu. Okenkanfo eye me Okamafo Clement ye dane ho akọ aba ye ba yede mu nchemu nyina eba besom wo. Dem de Nyankopon enim ne mu nsem ne nade yode minumie no ena ya ye di huduma pa enti no nsem a esi anajo esi enumre ahomache ene de keka nyina no Yorke morning ya boa no se kasebo ebi so eye paper review ai de babe sonwo bo wode asa obehia eye me Okamafo Clement ene ma wedafo ewo Yorke morning so every Monday up to Friday 6 a.m. na fe yemfa nsem a esi wo manim nyina emesom wo yebekọ amama nyina so yebekọ epuye ne atoye ba bibiara asem no hye no yede beba na afe minumie no yadwendwen wo na wahu oman no ne kanko ene ne bobre ba bia asi afa shiamen na yendwen oman no. Eba eye Yorke FM afei so HYTV so. Omani musema ene ere somu no. Afei yenko kasebo no mu. Ghana aban enam eye trade minister so. Ora alanche maten eso ena wode sikapudo bi akọ ama adwadifo a wo hwere wonyema ewo eye ejahehia a ekoso ewo makola. Na ye nyina ye nim se bosomi a etwa mu anase July bosomi mu honom no ojahehye kese pa ekoso ewo eye makola ama omanfo bebre na ehwere wonyoma ye nti ema dodo na entimi enko wonyuma so biom ohia ene nyoma ekeka ho ena adokro omanfo etigana ban atena se adwen ho se odi sikapudo be se sidi no empem mienu ene na chiri bebre ede be kwakoso mo omanfo yi na wonso watimi akọ wonyuma so biom odi sikai ekọ ye enra ema omanfo no esomu achese enche bia no sa omanfo a wowo eye makola no enche bia no wo ba beye won adwuma biom. Ebusia ye twa kasebo yi so dia na ye de ani ekire eye Bono East region. Na Dr. Patrick Kuma Abuaje Director General Emma Ghana Health Service na opinyi ede na probo eko eye Bono East region eno kohwe sene na bibiara eko so ewo honom okopie mu honom no antisia ne se a free bright stay eye East Bono East region foforo no apomuden hu nsem no enhyeda enkoyi enti wokwakohwe sene bibia ekọ ewo ho na face wa kire won kwan pa obetimi afa so ama bibiara akọ totin o cheche ni nsemu ekire kwan a aban no efa so na fe die wama won apomuden nsem akoyi sei no de nsem etudwa. The region was created and our health services was established in the region. Primarily the regional office in Kintampo. We've not come to visit them, so we are here to observe the work they've done, look at their challenges, see how they have settled in, and see what else we need to do to assist them settle better and also improve on the healthcare that they're doing. So we'll be visiting a couple of their centers, meet some of their partners to see how we can better improve the health of the region. There are 4 districts that are benefiting from the district hospital, but there are 4 out of the 11 districts that do not have hospitals, and they have been catered for in the policy. And then we're also looking at getting them a new regional medical stores, in collaboration with the Ministry of Health, to ensure that they are able to stock
their systems and manage their logistics appropriately. So that's why how they benefit from that. Abusia owie no wamanansoa afi so ode afutusem kakra ene nkotosre edeko emma eye omanfo wo ho afi so wona hemfo se womomodin se apomudin asofo anase wona wohwe apomudin so no obebo modin ase wobeso wona se ewo babi a wobeda wonta de hye nsu a wobenom nyema bebre no wonso wona se na afi wonko wonmoa. It is a general problem, especially movement of staff into the rural areas and so-called deprived areas. We are working on deprived area incentive to push them. We are also appealing to the people and chiefs of the region and other agencies that they must also provide a pull factor. They must also put systems in place that allows people to come in. When people come in, they should have a place to stay. They should be properly welcomed. They should be managed properly so that they can also attract more people into the most rural areas of the country. Dr. Patrick Kuma Abuaje, ono ene Director General Emma Ghana Health Service. Abusian yatu akase gbe iso de ane de ni eche agudie mu insem. Cristiano Ronaldo boliboni a obiara enim no. Oboni humodin pa na sisianum ne ball insem no wodi nani akokire Manchester United achese obo adwuma pa na amanebo a efi na kache eba ne se enche bia no one ne yere omotwen intafo bi anim a enya asem ketu akra fans nyina ani ajepa esanse wo hwe se ne branche wanya emmabe se miensa de dada na bako eba mienu eba beka ho am na chese nigisem wonyina nim se enche bia no wobetimi ate ball boku ewo no akasa nabusuem a chese enya asem ketu akra obia ani age ama Cristiano Ronaldo yetu akase boy so dia na ye ni eche Barcelona wona kache na Barcelona for inkaiba efi honum eba ne se Ronald Koeman coach ema Barcelona na enra no yasake papa yi a enya asem ketu ade yiti a wasake na ne se papa yi wo hwe ne modern ba enkoyi kra na nansen no enche bia na woni Rayo Valencano esia ya wo bobo afei so bonu awie no ekoba se ball bokoyi ahye won a enya asem ketu animguase enti wapamu coach yi se onkofie ansoa wo se Real Madrid won Real Madrid boy na watwe awie no eno so ankoye wo hye won 2-1 eho abufuo enti yapam papa yi se onfi ball boku nim na ne modern bo no enkoye kra na ne amane boy edi ho no kra ne se Sergi Bojuan eso ball boku no won fa ketwa no ono na ohweso na afei de wode na besi wo se ono na enhwe Barcelona team kese pa no won hweso na bibia enkotote inti no Sergi Bojuan and asisi a oye caretaker san so ye coach oye acting coach Emma ball boku no na fans a wo Barcelona dwendwen ho na woka se yi papa we afi wode a anyanka nipa osena ofata say yede ne hye na anan Xavi kane no no obo ball Emma ball boku yi eno so nsema ebobo eba efri Barcelona ball boku no ebusia yebegyina sansemi so na afei de yede kaseboni nyina asi kaseboni ni mu no ensem bi a wote ye ne se Ghana ban enam trade minister so ede sikapudo bi akọ amma adwadifo be se 98 a enya asemketu akwa wo se won fa enhwe won ho esanse makola adwana ehye no wo ho ekọ adwa mu afei so yede yani ekire Director General Emma Ghana Health Service Dr. Patrick Kuma Abuaje ordinary ekire Bono East a okọ hwe won ehwe sene wona pomudin so FRCT abusuan nsem bia kan ye nim ho ene ye de besom wo kasebo mu meka wo say han Yorke state ene so yasena ye de kasebo ni nyina ebrewo okenkan for me Okamafo Clement ye wo nyema bebre a ye de ba besom ene ye ntina
Adichie mu nsɛm de Nyankopɔn n'anim ne mu nsɛm ne nade yɔ de minu mienu ɛna ya ye di hu dwuma pa enti no nsɛm a esi anajo esi anwumrɛ ahomache ɛne de keka ho nyinaa no Yorke morning yaboa no sɛ kasebo ebi so ɛyɛ paper review a ye de ba besom wo but what they answer be show ɛyɛ me Okamafo Clement ɛne ma bedwafoɔ ɛwɔ Yorke morning so every Monday up to Friday ɛyɛ 6 a.m. na fe yɛmfa nsɛm a asi wɔ manim nyinaa ɛmɛsom wo yɛbɛkɔ amama nyinaa so yɛbɛkɔ epuye ne atɔyɛ baabi biara a asɛm no hyɛ no yɛde bɛba na afe minu mienu yɛadwendwen ho na wahu ɔman no ne kankɔ ɛne ne bɔbrɛ baabi a asi afa hyiame na yɛndwen ɔman no